Any another for Mammy Mamma at Snassinamisa so a mamma aquaba, Abusia, and they are sacking your baby. I will forgive my son and your cream, your banner, summer with the air to Janara, who a more rampa and a mark who never just for. I will see a grown in your sink to one episode, maybe I said that's sympathy. And I see you try who's money and calling for just in the mission. Nay, a banana near catching and some of the other down. And more rain for sober like enough you wash it. Now subscribe it, and my medium just one and accuracy. Ade paye pompoti embrasia enti me wako papai na ni afi omo so obeboa na yeduru baabi a wo bo sofo amale e de na oka ye to aso ho me yankwan ipa che sofo ye se o ma 2 weeks na ye mfa mo ho mpaye nti ma me frɛ papa na ma omo de na ba ma nti na me ni di nsa wo so nti ye bo na ma ne no say na yire wu mfie mienu ni ono so ba no ne na anwo one ne yedwapade o ma anwo nti ono wo pe oba won ne ba wu nti obehu na meni kunu dia onsa anko na wasaba ono so ye ready ska won ho nti obegina so me ho ade nti ma msa akọbọ esofo ma ne no sa anka ye de anka empa ye won se nka o ma 2 weeks a nanka ye bo ho mpa ye na ja so wampene a sofo me koka mi tesi aka se bia sofo no kra na oba ware kra na wampene ama wanware echina nko busafo be bo mesobo ti sa dia me dem pai bota wachi na ye ntimi mabi nti ene ne busafo no koshia na ya na mabeda ase waso dem nti ye koshia fie ko ye fie die esa aka so dem so die ti papa ne ko ne chi sa bai na oba ya so dem die to wari mi wie ya wode me ko sante be kwa fie ba bi bo full ti hono na ene asante be kwa pa try to wode me ko ye na wo ka kire me say ono oba wo ho na oba ne ye kanja gani o yisrimuni na oba ne ka kire ne say obewo ama no ena one ntina ye nso nkena ka ese o heji na maame nya de a obewo nti wode to na nimi so pese o ware foforo ema maame ne gitum ema papa ne ko fa dance fo ema omo maame ne tiase se onware ese maame ne nya de a obewo ma papa no tintiase ye adwuma ena obeware mi nti se woka kire me anka me mpene nti ma me yam hyehye me na wosiesie bibia wie nti nya de a ehu bia wo mu me so ba sana me nti ma mobusuani bia ma ne nti ho so ye kura pa o kokora wanya moto a wontumi nkọ na wodi me koduru nti koduru ho no oba ne ji ma wa tu bam me se de papa ne kan ye no a no aduane ma ye nyina atu nsa didi nti eduru numre no oba ne ko se me kete na papa ne so ko se me de papa ne se me nkoda ono de na wakose ne so na oba ne de onim de otumi ye openu sempa nti o ma me nkoda oba ne kete ne so nti me koda ho no so ye hyehye na wotwe oba ne koda na wotwe na me so na epani nti wona di ka koda na me koda me de mo de koto me de mu nti di be na wotwe no oba ne mra wo so oba ne ma oba ne so wo ma papa ne kan na oba ne se ne me sa meda nti me sa akoda ho nti a chire no se ono ane kan so wo mpene ma me nware nti me mpene ye fum so ha na se makonyi nsen e ba pani why na so wo mpene ma me no o mpene ma me nware papa no nti se papa ni nya me kwa ma me kwa na papa ne se ne onu mu nya me kwa na wonya ka so wo gya me nti na ntokwa ma ko bo me ko hwe tai so kra wadwaye etimi minim ti mi kunu bi ne fe poku mi kunu nua na wa friend se wo de nkate free stream aba mani nti me me kire na se na me se wo se boku mi nti mi suro nti na mani nkate no ti ya se yeti dem ma ye ka asem na no obeto hye me so ka me hwe wo me ko bo ho na oba no ma asem ne kra kpa hemfie ma ohne ne kwatena ase ka asem na na che se ekumuni nti na mi suro na me be ekuma ase na me be wo ye te me wo ye ne na yesa ka asem na me sa kwa obiem kwatena kra ho afi de be che se oba no so wo mpene kra nti se papa no ompemani kra hwe biem kra afi kwa de wo mpemani ma hwe kra na se me na na so wo hwe fridge mu wo kuma se na se be ba na se oni dikan na me ba ti me koye no wo ma na me kwa na fa akọ ogina ho ma ye me ho ade na me se onua se oba yi me ne na eba nso o mai na wo se me kra ma me friend wo nanim na ti ade kwanti a wa ma ti wo friend no wo se yawo na ade nti na eye no ma ye no so oba na ma kire ni nyansa na eye ni minsi ase ne e kina nso ka ho oya sa akọ gumeni ma chache busuafo ne se na me ti nti me eye ne ma ama ti me eye ni si ye na me se ne me komi kuno ho na me friend se me bo wo se emo na mapake woni emagu ke mama ka ne dia badada kogu ablewa bi dem ti jijolo fe na kwosesa no manyi wukunu me kunu na se manyi nse boso me pepepe me bla pa ho boso pepepe asa nyi nse pani na chi na se papa na sa eja misimu ya nti na edene mo papa no boni din wukunu
Apa Elijah obun sukroma kura Elijah o jame tina na de ne mame hey afro se mentra me mame ho on han da akra mame na madam enu ye ka blay ansa na wo han da ne se hwe no kura nye se obehwe me obi ma fa fufuro aka ba akona bo no kwate fo no wosua msa fa furu ka ho me wo ya bosum pepe no ba se obesum me na waja me wonti me nware me bi ana wabeja me mekuta nkola me kwasem godi pa na edin pa adwuma bi ani kwasem ye bia na me ye nkola ka me ho me kwa na pa me ma ni sua me nya kwan na me ye adwuma ni nti ye mfa me adwuma ni me ne nam saa busuani musu nye no bia ka se bia diska fra fa didwa na wose bosum bia oba man nkola ne 4 million wono atwa ne bo after 4 million ne kura ye ma omo yale me frɛ no kura omfi after ogina phone so a omo yale wo so ho no akate no ese me so mayale be 1 year ntimi fa de nsi me ti se me koton kra de ahwe nkola no omo so ko school omo ti fia na ye ma homete madam Roma tina me de ba no Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mo Nsem dwumadie no eno na o hwe na wutie no na Mary ma papa no Elijah what are you saying me pa cho 70 years Oko 70 years pa try why na ka ne ma wo me pa cho ma me nu e fe na free o be kwai na okokoshia papa oko 70 years e wo henefa ene wo ka na de ne ma wo me pa cho o so mu nim no wo aya bla no ya blantie ene o mu hu no nti o mu ne na tena ba bi fa akoda nti o mu nim dada wo nya nipa bi a wo ye hoho ba na yiri ni frim a ne oba na anwoda nti wo so wo peba nti me de me babunu mewo ama no ne ma so wo peba o ba ware wo peba oba aso de me hye bo wo so wo peba nyame ma ne nya ba obeto asole fo nkonwa e de 20 million kan wo kotua enso nti woni ba onwoda o fa na yiri na chi wo we okwo a wonyem a wonsi wo biem na wasakọ bebe fufuro nti wo nya oba na transit wo ne ne wo nti me de opese wo fe santini ba no ne tefie no na wo se ne yire Debbie, also, who can say or pebano? Mene imagine say papa who 70 years. Or more that 18 or peba. But oba na yiri na owu ye no. On the one that. Okay, but the yiri ni free moon one nkrofo wu ya na na yiri ti ase, no ti ase. Ti on kan che na yiri no o ya o ma na yiri ni nhunu nti ono obawo obehwe o saa oba ni nhunu se o akọwo baabi nti mekra wa nka se wo ba o baabi nti akire ya ware me ye me ho ade awie na nsa na me ehunu se akọwo baabi bebrebe nti obusuani no so a wo nim papa no from ne mbranti bremu a kopin se wonya 70 years nti no nim papa ne history ya wo mbeka wo kokọ share saa wade ni mu me ma me ne nim papa ne pa na me ma me de ni enim no ma me nyana ne nim ne pa wona tena ho pen ne yire na wo nyina wo nim ne pa nto mo de me tiso mo hunu mo nim kakra ba o ma nka emu nsem no ankyere me meba enti Mary okay na papa no oba ye no Elijah na nani afi sabra na wo mfie be sen na mo 37 me pa cho bi wa no kesema me pa cho 37 na wo 37 years na o ma ye sen medika o first born tafo mema mienu ansa na be ma na ofiri mu no so ja me miensa na nso ma mienu ono ne de na mai senti wo dia na wo ye num me pa twan nti na onim se wo menum me pa twan okay but ono ba ye no wo bi san se owo ma me pa cho ne de ma musa no o ka kire me se ne re na ofiri me wona na anwoda nti na eye wo adwen se oni ba na me pa twan na me se oni ba wo ho okay na oba ye no so edi science na oye ho ade me pa cho na otwini mu a na watching ma wo hu no omo kan ne ma wo no me pa cho say bi omo kan ne ma wo dwoada ne kwasi ada no ayi wo ade me pa twan na so wabo no ho o ska wo no Dabi ade ne jaso sa o se ne ila tena wo tu ne ila wi mfie mienu nti atena wache nti se wonya oba na senti ase ya dwuma de ni ho ska wo no ho de ni kwase wo kosa aba na de mfie mienu no se no krese ne yire free mu mfie mienu nti mfie mienu be ma nti no oni bi ya se
ne ho prem no gridi sa no kwasem no wodi bi pa fi se o fa me ware me kroye me ho ade no okoda oba nche ma obi be ka kire me ko kana na bu ofu nti na wodi bi na me nima de kwente ogina so be ware me sa me kwa de me na ade na wo so wo pre ho because emputu me hunu wodwada me kwa na watwe na mu gridi kwa ya ho ade se nti na wo nsuro me pa cha o me de na misuro na me ma me na ka se onye nipa boni ni no munimo no e wo ne mranti brem nti ne yene nso ofiri mu no munimo no nti wonye obi obetimi aye me bone nti ene de ska wona ho de ya nsa hwe se me ma kwan se omonye papa no wa breaking records no because wo bema awade aye ntem so pa ne sa awade se obi ahia obi na watwe ni mu ano watumi aye ho efie de waye me pa cha awia kwa ya sorry so de me pa cha ono kwa sorry ana wa sorry me pa cha ko yehu anso waja dada nti won kwa sorry bia nti wa sorry na mokokọ ye me pa cha na bushia for by om de tena se je bibia bushani bie ni wa woti bibi ho kire wo me pa cha de bi wo ware me wie na hye me ka wa na nsa na ni sister ba ko ye ko fie na waka kire me se wo yere na me se wan kan kire me mukọ hene fa fie asante be kwa ye fe ba bi bo full ho na papa ni free enti fie ho na mi wo fufuo ni nua ba no ka fufuo na me na me wo na otin kakra na omusuru nti otin kakra de kire me se papa no e wo yere na me nim na me se me nim na wo se na wodi konkonsa na a kire me nti wo sere ma me nka ana me se mate na ono ko one ne yaka one ne nka se nti ma me nka ho nkire no ba sabre no aye ho ade no me ho ade bibia wi aye so dem ni fie die nyina wi na wo sia wo no wani kan fa wa nkọchia na busuafo e pa che de bi wan fa ma nko fie nti na woni busuani bia e pa che de bi kopem se momu hyehyɛ awade aduye ya busuafo ba e pa che sa pepe busuafo ni nyina hye na me de ba no so de ba na ekohia fie na ye je e pepe chie no wonder se asofo ne kan se awade we die because na eyentam so e ma wo se omo benya bre ne be ma na di nkomo aye wo mo hwehwe mu nti na omo anye amoso pa che ne krepa yi nhira so ope e na omo ye nti oware wo wie na edisensa na wade wo kokoro mu e pa che wasa ojame ho mamma me ekọ ne kura ba nti be 2 weeks na wasa ba e be ya so dem so de ka ho hansa na wade me ko ye wie ya na dana na wade me ko ye okay let's just say ansakra na oba be ye ho ade no mu anya brempo anko na kura na se a o ka so ware wie odo be ko no wo hwe se de kura bi aseti na wo kura sa na aseti na wo betumi wakọ ba bi sa ada e pa cho be ma ne wie na eni me mo ye de ma me nti me ye seja enkura ni nti obehwe me mama me de a de atie bia metena ho ukuru wi na mfie se ansa na wo de hia yawe Elijah e pa cho be 7 months ukuru wi ye pa cho wo ye wie ye pa cho aboso menso e pa cho adan abusuani se be ma na amefia mesere wanya me ho ade nti we nya ware asese metena asese me yekuna nti obi akra mfie me be ma na busuani mfie me na ma mo so de obi a mfie me nti na se aho kire wo ho na ma me di akire ko wale papa ne sa because na papa ne ese ne nsam wo bi pa cho o scanso pa cho kuku pa nti adana amokọ no kwa mu no waka kire se wobeka no kore ne de akire wo yira na kodru na kura ho wie ya ni kan ko kura wo bo full asante be kwa ikro bi bo full ho na ni fie ankasa wo busu fie na ma mu da mu sie na ne de ba akon nti ho na de me call ye nti ko tena wo be 3 days wasi dan wo mu ni ho afa na ni kro mu de afa na wa start ni kro mu de a wo si ba ho ne de na ese ma mu fie a wasi na obi anu afo obi afa maako nti wono ne dan na wode me ko mu na ye tena ho be 3 days ansa na ye kwakula ho nti ho na waka kire me se me fa nche ne se wan kan no kra fa nkire me na waka yanka me mpene no kwose wo ba pe no kasa wo yela obi a mpene na die ti no wo yere no kwose ba pe o to so bibi ncheje no wase maame ne ngo maame na nyini na ni ba bebrebe yi won san ni ma wo baabi kura wo so won hwe wo kula be me ensa se nan enti woni ma no ase exercise se woni wo ba ntena se o no be ware se de santifo wale se ne o ye yire tena se wale nti wo hu akola peche da se akola bi da na so su na se won de ko wo nchenchen nti o po ba on ne betena se na wo hu se we de me yire ni me ne wo nti ono de da na koma so da nyina na oba no ti ase na wontimi enwale nti oba na frimu de a se wale no hu se oba we de we santini ba woni nti fi na we ni de we siremuni kajagani ada kajagani de ni wo a de che anye ye so oba no atwa bla no wan ka no kra nkyere nti wa was sa ho ne de wa so bu bibia wi nti ho ne de minya ohaw bia se bia oba ha me ana se bibisa ti eche na me mpene oba ne se wono na kan so
how because what's not say like so odinkai catch us or yeria menyi ni sen ka beti ase comment ase se na o ka kire me say comment ase bi se wo kan ma na o mo mpɛ no o ka so wo yela no o ye ko nti me fa nche ne se wo de asie mi na oba na side ne de wo siesie bibia oba no ko wo sirem to wo siesie bibia wi ama oba na tia ase oba no wo ho na wo ko sirem anu oba wo ko sirem anu oba nti ho ne de nka me nka makoma to meyam na wo ma siesie ho wi me ko duru enso no na ye no kure se wakoye bibia wi na fe oba ne se ompene na fe ye dan oba ne se wo na kan o ha me wo dodo oba ne so wo hwa wo be wo dodo na da efa ne ho bayi se me ko na me de nkran so ko me de o ma papa wu ni ko miensa me di 2 coin nti na onim se ya ba ya nti eja jopade ni nti na oba na yesa no nse me ne wo a koko fu ekes be say ande mi timi so wako me kompa me ko ni nyina mo sitere pa chan na wo kwen so amoska dwete bia afa tonto ne ma na ho ne de o ma mi ni dwa na ono opaduane nti se me ton ade a me man tem kombede no nti mama afa de man so me ti so da e wakura ho kopum se odi jai me ya ile so opaduane wose na aduane de on fa eni agoro kra so ko di dwa ba no aduane amena di wose nte enye ntem ano no odi seconds bia ko fom ba na aduane si wonti ono de die nti o ma na oba bia ne ho beto ande nti o de man to ande da titina fie na drafu nti me kwa na me ne ko ba no aduane nti tam so na ma be fie be no aduane na o mo sa akọ nti me ko be 3 times a day nti nya dia obetima mmadi dwa nti wa man to ade kwapum se me na na wu ya wo hye fridge ma ye ba yi a wo se wa kire me nyansa na wa ama wonsi ho ne se obeja me ya ne sa na me nim se obeja me no afa me ne ho adwen dada nti wo kwa ye ne di science na ire no wo start ata wani busumi mi no pepepe no ba ne start no so why dey wo crime ne say o se wo no na kan so ontumi ono na kan say papa de be wa by kurade ontumi kurenti na wanwale ni kurum sirem ni no ono santifon kwa no ofa wo monti kula sampa de ono na kan so na koma no entumi ema wo no ne ya ne ho ade ti se de aye wo ya busafo ne kire se omo nim se ono wo yere na one de omo ko sirem mi no ko sirem omba omo so ma ware busuani bia nyina ho an kire se oye warefo nti ono de omo nyini ntum se oye na me na busua ba fia besere me nti me na mo gi mitum no mo de omo yeni no so ko wala santama ne nso enkire sa nso oba ne so de na mane ekire sa nti o ma ware to ma ware ne de omo ni ho asem bia kana omo ni mo no nti me na mo gi mitum nti busua ne ma papa ne nya idimi ni e de ware me no ese kro ne sa ba na jaye omo ntam so asa tete wono wasa ko fafo fro se wo gi me man keto na ko masa oba na ko fa ne sesi ne na ye me ya no won hwa nkwala no na wono esabe ni wo twa sa won hwa nkwala no o gina ko ma na yere nkura nsususa on hwa nkwala ne se ma fa na amane de a ene ne kapela kura nsi nkwala ne nche biem wono ne first born o say o ko 5 years ana fa na keto ne so ko 4 years ene wo ba ko na nche ancha kura na wote form kura te tama me ba wunyina na wote form asa na me ba wu asa na wo so da nante ancha kura na me se nyinsem me yefun mo hanti na me bom ho ba na me no maduro bi ntina me se bia bibia ntimi nsi ti me hu ya se me so wo be wo ye no wo be gi be ma no efri ne se mo dia wo no na ya wo na ha no se me ba na manko manwo dia nka woni me nkoda ba wo na me start se me wo na se me wo ntentem to ka se ni kro so pa wo no ti do kokkofa wo ba o ka che papa ne se o susu ni me na ne sa me yefun mo ha me wo papa ne sa be ka kire me se me yire se susu ni me na me yefun wo ha me yefun mo ha me wo ntentem ana mo da no ba ete ho ene dia se eda ne bo ho nti beta ba se wona ene no oti sounds beta ba se wona ti mi ja no na obeja me na kire meti se ono so aja no kwasa kofa foforo se wo je me mana ko ma oba foforo na kofa no asemu aminti bisa be ma what na wa ma be ma na kwakọ ware foforo aba na wo be ka kire wuku no se onsusu ne na yere ne na eno ase ne sai afi kura de be ma ne se me metima tena ware na se a aje so o hiham la ma metima di so dia me kan ware no emra ne sai o se omo da na makose omo kete omo sori a omo dwun so na mafa ko hwiegu se me ntima ni sa hye de we su sa de a enya de a ware no metima kan ho ntimi de me mimra ka ho etiawa Joseph papa yi wo ani ayi asante be kwa ho sa efam no papa no wono no odi ho pa o wo skapa ene bu shi de na kakra won nsem obi ntumi nkana sam be shit wona be kwa ko lay bed no amodwen so na mafa ko hwiegu ama
Ti se mi ni so dia e na time na me sister amla we so de mi ntumi ni so fi say wo wale me kra wan fa nhye ma sister wo yele ti se wo wale me we na wo hye sa amla we de mi ni so e na wo se mi mu ade e ti se edru won so se ono obeda oba ba ko no so beba bele bed na modwe so gu kro oba mu a ono so obefa akoto no one pani ntia wale no so na ona ne dia na ma beka ho nti ono de won ka ho me na ta amla no wo hya ma me na me sister amla de mi ni so nti ma wale ja yase ya na no memu ade se wontumi nkofa enkole bed in so nti wa mu ade ene na osi memu ade epatwan wo jaawo epatwan nti na wo jaa me we jaa me si ho mu bonkuro like abusuafo no mo tra sense abubu epatwan papa mo frɛ no ekire kra de menyam no kwa na nko mpa agye nse nti abusuafo no ye no twetwe ne ho a na wo jaa me ho kɔ wa anya ho asɛde bia na papa pa bɔkɔ de yawe Elijah minti won mu asɛmti bi hu sɛ de min sika no bɔkɔ de wakɔfa wɔ bɛtwa no ntro wo phone ma me hwɛ wo phone ma me sɛ Elijah na ɛfrɛ wo a fa no tu ma me wakɔfa ɔba sɛ ayi me ne me yire ba ko ne bɛda bele bed na ya dwonso gu kura ba mu aba fa akɔto obi nti sa me wɔyɛ we de wɔtwa fufuo mana to ne nkwan mu nti nkran ne de enisenka wodi wɔn ho agorokora na me de ye me ya ba akɔ ne sɛ ma me wu kɔ ya wo hu na kire sɛ entro no ogina so de ware wo no Mary na wasanka wo sai wachi bu abusu afie me pa cha me friend ba bon omon sab crowd the amount me friend papa e ka kire ne sɛ de makogu ni o ka kire me sɛ awre me ni de nsɛ hwe nti sɛ o yire a mentena ho ena sɛ papa ni ho no papa nso ena wo sɛ wo ma wo sofa bebrebe sa wo kwa na wote na wo ye wo adwuma de hwe wo ma sese wa ba be ma nkura mienu e de aka dada no enuma sese ya e wo amo ma ye nson so wo no na bosumi mienu o fa sika mai miensa bosumi miensa anu eden onu so wo bi dada so wo wadawro ma yawe Elijah bomodia na ayi wasade nti no adwuma na akokɔ ye fom dwuma ne ade nkura de eno no kamu gu awade no nka o ma hwe wafa akɔ ba bia nke o ma hwe me ne wasi kokko na afena na me ne dua nti ende omonyi mfim nti ende ya fa nka ho efie se awade ukɔ ware efie se pa cho me ko 3 years is friend na yen fantum wa friend na yen fantum na ye hunu pa cho se wonim yawe Elijah bomodia na yi na sotire bo na beti na ka che nse ye friend no enye bibie ntia de ye ka che na no se wo hwe ne ma no na daworo ma wo bi ai wo ye adwuma wo bi enu nti no e wo se o ma no de ni se wo to won ma jeje mu e wo se wo ye wagya asade because sa 400 cities no e ba menyi ni se eno kwa na oba no e de hwe wo mu school e de to ma no aduane ono so di pa kakra ye bi ti na chesa won so wa ye wa afam de na ne ho aheha ne kakra so on asase no kwa woni na ani ne yie asase no woni na ani ne yie so on se wo gina atro so na wo de ware no koduru ye ansa na wo kra me de sa 1 week awade de minti bi da Mary 1 week say awade sharp sa de awade sharp be me se mempene na mo yese nkra ne kuta me nti obi o kakra woni nsem de ya obeso ma me bia so nkra nti me mempene ene 3 years no say ja wo we je mesi ho na akan kula eyin ho no ya wa mo kwa adu bia say bia wa akwadwo wantumi anya me ya me masem na de ntina na wo second akra no odi na isenya ne dia nyinsem wo say wo pa na woje na papa say opa no woje say wo hu say na wo no wo bi foforo atwe kula hokla de he me hye hosa na yere obi afem na yere nti hokwa de mimpia bonte ada oyo hene wo krumo ase kakra woni nsem nti sa na ma frɛ no na yere nti omo ye na mo say papa oba ebusuan na wo say se na papa say se wan kasa wo yele no crowd sie nti hokla wadi fo wan kan kyerɛ nke bia nke ye mane nkɔ wose an oba ne so wanya wose an yin se no crowd me pa na papa say wo say wose wonde matwe asan ti woni kwa de wotwe san tem kola papa wotwe san tem kola unyini se 70 se de obenya se de obenya 70 years enti unyini
enti de anka de amrantie ne mu ba ye no de anka wo nya bi on wo hwe wo mayo na dachi bi wo to ho a wo ma atumi ahwe ma wo ka so wo man ketenkete wo ka so de wo so no kokoo nti won de be ntimi hwe no dachi mo da hokwa no wo wu akokoo no be hwe no nti won de ba de se ye se won hwe ba na mkoto mu nya me nko no didi me enti man no ne wo mu wo nyina wo hwe obia wo hwe nkola ji se kokot an kokot wa ji se do ko ba bia de ko nya sa pa de a timi kra ba ko fra ma wo se Mary okra ai papa ya wo so ban kra ne mane de ne wawu won hwe mu bia mu na de odi ye ne ma no ba wo no ba wo de wo ka so wo je no peche na wan fa na mane de ne won hwe akola ne bi na peche de wo bi a wo ye adwuma wo sa enyi ni se okra no wo be se ahwe okra oba no kra ne won tie o oba ne te ba bi na odi nkwa ko man na wo betena kula ho ba ye adwuma ti se wo hunu ho asem kra de oba ne ye nkula no wo hunu ho asem e no fa branti asem wo fa de nani afi so kra no I no so asem se say me ye omo ye singiri de he no omo fa samo te fa kompo na mo hwe nkula no mpo de wo oba ne te ba bi na wo so wo te ba bi e na wo te me mana kwa ma oba no ane na about time not reachable. Please try again later. No okra na network network enya djuma ho nti se kwa mbe so de be fa so aye benya no ama na hwe nkura no eno na wo ba bia network wo ne de wo free ho be 12 de no sa me record daada akokura ho ko sha wo de agise wo be krum biem ena ye mesaba saba ka no ti se mu se maba ha de bia wa saba krum eno gise me frefre busa se wona mpa mu ba ha ti me ba ha na me hu se nti so be krum ya no wo be kwai aha wo be kwai asante be kwai e bo fa hin fa bo full eno no oba ni weekends ana oba ni weekdays wo si dan ho nti wo ma na waba ana ye bi ba na waba senka ye nya na da obeba wa na nka ye hia no ai ada baba ho de nya na da obeba em se hia no ye be hia no ebe bu atwense ye be twense ye benya no phone so because ebe ye den nti se ye mu se bia enne obeba na nka aha ne be kwai de ye betumi atuka akọ ye be di akire wo me pacho me wo obi wo kura ho nti e ba sa na menya information is oba nti wadawro ma ye ne sa ma ye na ye mehia no because omo te sare ya no masem e de pa enya se wo kan nti ne senka ye te se ne oba na pa na che se ye tuka na ye de hia no baby a wo ba no ye na betina se wo me pacho so be hwe ne mam ye no ma da de so me pacho mate me da se you see the month of May ti no ye disua e di ma me for da nti oba bia obeba no ye be ma ne ntoma eni nti wo ntoma ne akua fama no e ma me erade nshiramo na masepa ntoma kra ho ye de ma me nyame nshiramo me da se pa wa ma me ra ntoma nyina atete nyame nshiramo ntoma nyina atete Kafra ni kuna wo ni kuna wo film ye one ne wo ye nkura ne do yes owu iboso mi nsu ni nkura ne doso nkura ni dwene ne wo di na wo twia wo de putupuru te se be ma bi a wo yi oba wo ne nchen se wo se wo da ni ti mo den 70 years de na wo se wo ni bade na kire se ahomte ase ni ti mo ya me den do because adan now ne kakra papa hwe na wo kakra wo ti wo be da ya ma ne sa dia papa wo bo wo due o ehu papa wo bo wo due o je na wo ye na ehu wo bo wo due dabra mo ba bi we TV ni o pacho be bi ni ho ka che no pa ji so bi na record akoni dey se bon skuru makura ene ofiri ho akura ho akwa ho de TV wo nti sa me de omu nyina ehwe no ho de ebe ni pa fa oba na watche wachina so aye fie dia se ya kwa sori dem nti wo yere wo ho wo sai wo ma foforo ho a wo nhwa wo mo wo simini ba edie na da beni edie na da be pa ebeni ha ono so wonim se be me ya frim enkora num go ni so nti se de tie bia no obefa be ma nti wanya papa na ni afie a we ye papa na ni afie o kan wo se na ni afie wanyini 70 years de wanyini nti wonim se emrantie no na ebia se papa fo no kra se de omo no emrantie bobo ekokrafo so ya ka de kaja na ka papa panyini die na nka wanya 35 years 70 years no wanya 35 a eno an se wo tene wona mu a na wo de ba 70 years we kra wo ha wa adwene bele bed be hwe ju so to we po na boy adwuma na nka mo adwuma
Ahoɔden ni hɔ san so agya mma ne nti. Ahoɔden ni hɔ. Ahoɔden ni hɔ san kola ne nti na agya. Ɛde mani to. Akua wanyini. 70 years. Na say ba ahoɔden ni hɔ na nso bɛyɛ ndɛ ɔbɛgye sa because of kura ne nti na wɔyɛ. Ɔsɛ kurase ni ka ho behwie dwonsogu. One wo yere panyin ada no. Na wo yere ketewa emra mehwie dwonsongu. Na obi dwonso kra wo anya asam ne enka obi hu anya bobosa wɔse wɔ Africa boost ɔse ka ya na yɛ ne boy bobosa ka boost anya bobosa enye sa but said ye wanyini kakra nti no nya dia nti na onim se ono ankasa na onim se kakra wo papa ne nsem na sa amre ontumi nkofa obia sa nti ese se wo fa panyini a obetumi aye de asoso ni mu na chese wobo na ma na hwe ne ma nti se de etie bia nka obetena ho sa na hwe na we woni na matwempno obeware no ekuya wo aye na ye furo ka ho papa hu ebi so bibi wo ho ebi a bibi wo ho se no we jai le sa ya mehwie dwonso ngu emu ye na so fa nyai oba enye se bi a oba no na adwonso se pass ya wo hwie ngu na emu mayire num ye mienu nti se me ne yire ba ko ne da wo bed no na me ne na so na ade a hia me ne na dwonso de agu kuru wa ba mu no wa behwia to so on se kuna be se dem Sagelius akwaba obekwa akwaba evangelist akwaba ya elamo pastor ma akokura tipa no ho ye ya laija akokura ya laija o 70 years man waya de pa se utimi wo sa na just obi se sana dwonso ne na yi ansana waya de pa but ma men kanchen ko bi se on se aware mu nsem no nioma bibiri na ya na ewo enti wo de o kwa no aka no kore so that ebeboa obibiri ya Elijah sa wo ko na aka kire ye nua bae se wo me wo yere wo hode a enka chesenka asemu chesenka wo nhye da ni problem ene enka asem ye ka ababa wo no na amane ni ana ho but so be 20 panantro na obeba bedu bewi na afedi ade ahoma so no kon bento osan enye yi okola nim so a enye yi na eze ne ogitum saa enti ya tse wo hyeda esunsum ni mfidi na obetom nti watom awie ne ono wontimi san kola chi de be anse ne enye hwe mentre mu saa na afi yen hyehye na na yen hyehye na enti ya Elijah no nti wa nti na ogiri se aware be adwuma kan daga ni asante na ogiri se o ya twese be adwuma na say you only me o ya on a problem na say baby e wagigi sister ye akwaku jani nti say ye wa nke be wo de say ye wo pa baby e wagigi sister ya akwaku jani na o ka che madam for say na sa ko na to de bi to speak out na bo mago na bo papa che say so onim say gay ni gina hobi to me say on na down for neck as na down for o yi na Akoma ma chire ne nyansa pa ma che na bere na kase tenko hu onu nim say yi na me kuna ma sa na ye jano sa na we jano ti say na down for no e na de for no kwa to speak out no TV a e bi kwa kasa bi kwa kwada so to what person bi beba. Why do we deceive people like this? I don't need finance kwa dada nipa ede no kodum pempen so say na mama me obi o skana ma he sikania odi asempa ona mbu no david sikania odi nsamfon de ma sikania frema o ebetimi ahye at any time na die sika no ede ya koko ja to man yeye efie eja to man yeye ka eja to man yeye enti sani o ma we nyina mo ehye ba nipa de mama say uni one Ghana city kwa na wo nipa twa ho ahia etoda na de obedunya paf na obenya obi ama na abem sisia obi kwa be kan kranchen sama ade a chewa ma cheche wo re ade bi le sikani de wo ye sikani a na wo bu nipa wo twi nipa wo do nipa eno na ma wo sikani no ewie pe ma me na sikani a wo dada nipa se wo sikati wo na nam nipa so obi aka hwa wo ntie se da wo tini wadam funu kwa kasa kwa chese wo mu nipa no mu nipa se ma chire ni nyansa boni be no de ya wa wo che nyansa no
Bɔne bɛ na ɔde yɛ nyansa. Because one may lay bed and me shade you so. Bɔne bɛ na ɔde yɛ. Me na me pɛ sɛ me tia sɛ sister no yɛ ne si ana so yɛ ne si. To ka sɛ ma kyerɛ nyansa pa na me tia sɛ sister no bɛba bɛka sɛ me yɛ ne bɔne we nti ɛna bɔne bɛ na ɔde ayɛ wo. Wa ba bɛ hyɛ nipa na wɔtwe so bɛ ware no. Okura de 7 preduasa wan opportunity wan ka hwe wagye atum one wakura so kodu no ko se sansem ni bia oka kwa enya no kore enso agya no anya wura mawi waba betena ase obetena ase ne yenhye na wate ase wa na ase oba no bed mo nkoda so wan koda so ena obeda wo de so afedu bebi so oba no so omba to nsamra mbacho this dear bona sister why then a year bana se o kona so na ne kona fe onya nkwa wa ye friend bi say ma hyire ni nyansa pa won hyire ni nyansa baby what do what ben wadaka mena what ben wa mena entinka de aka ya dwen sachira ne on se obetu bia meka me se wo man tebrem na wo o ma ba brem a wa na nkwa heaven so logo obetwini wi ase ne ensem hu na wa ye ne apre ne adwumbone ne ena ntitwa ne wo tena wa ba o yin di sa level we ma o ya retirement person na wo dwene on de aka ye o dwene sa de on obofo no enteme. But at the age of almost 70 years, no, that's what this happened. He said, yeah, and now one more chain will be it must say, Elijah, who do for Elijah? What that woman, more than a bra. Oh, you don't do for Elijah. Oh, more than a do for everything. But more than a bra. Now you encounter to me more. Ma, one more treatment, Satamas, I can't feel the hey, no. What's your bar? Me boss of Nabasmako. Yes, of you, the and I cancel, and I will be born now. 6 months and 1 month. Now, what should you so be? Penny for I'm penny for now. What boss of Nabas? Me boss of Nabas said, one I know there so for be anywhere. Yes, I can't resist myself. And so for them and will be corona warrior and I found ma 1 more you move now. So bit ma our dear CBS and come to was go to council station for 3 months 6 months now. Can they won't be a consistent go can they won't be a PM but marriage member bassa da ya baba ware no case muntu was in council and kwa na ya baba person of fabo yeah, the power of Fabono. Now, who's what that's now? Now, you function of the encounter and sister and phone. Sorry, I see a doom to come. Because why you mistakes will be now? I took back when what you get. I shall be my back now. What you know, I won't do it. Major Marco, and yet. Young fat me and colleague me so and a pressure damn so and I would chilling and I'm a pebble over her, mamma me. Or no, so you're ready. All this is a dear beer and chain you cry. Or bad your bell, I won't go ahead, baby or tea. Won't go ahead, baby or tea. Or bad a bell, won't go ahead, baby or tea. Hey, ada wo sa eh awo kro wo gina wo woni nkwan tifi be me bi ni wo ba wo num enum ene wo so de agya wo 7 months ene wo so de agya wo na wo kọ enti di ade biam na oba kunani e di ade na sesa wo ye mo kro na ya na nyame hira mo boro so oba kunani e wo sipi na wo si gina na wo si wo ye adwuma hwe ne ma Ekwanya nyame ebiema wo mokra ya sononko na yete ye ekunafo se de esicha wo mo ne ma ya asam ketwa enye ye nko ansusu wo bete ekunafo mo mra ekunafo mo meyese ekunafo mo meyese ekunafo efise wo bible mu ene nyame hu o mo bo nti kunani ye wotumi tena se wese no nyame hu ni mo bo obi mebu kwase ase hwe wa se de osi sore ye wo hu no ba ye hu no 1 week na be ma se me ma wonko ba bia na sika hyeme ho sika hyemata so enti 1 week be ya ho ade na ma be ya wedding aka ho how so for kra wedding na nkedi kwa se o hira so wedding no akeni kwa se o hira so ni bibia nke se wo de won sakura akomuo because papa no se de o si ba ye no wa ma ne papam obi oba bia se wo to obo ase wo se kofoforo wo kofoforo wo to obo ase ko hwe de fie akokora na mpacho himfa na wo afuo na wo ampa se wo yire wu ampa
Ampase adwuma sei na woye. Ampase sei anase sei. Ese se wo kɔ ho nyina na wo kɔhwɛ. Na wo hunu kwan a wo so wo ba no, wo so wo befa so a wo so ne bɛde ɛbɛtena. Wo akɔhwehwe. Wo hu wakuma na ka kyerɛ wo. Ono de se ono kakra wɔ ne nsɛm tiri nua mu ntumi nka. Nti wakuma mo wo fufuo na wo kana. Ɛna ɔka kyerɛ sɛ he na me bra waka kyerɛ me wɔ ne me nkasa na mo me ka kyerɛ wo yire o. O yire. Enti baabi ade wo kɔ no. Ɛna yɛde ya maako ɛma mienu ntumi ntina mom saa o. Ɛma mienu ntumi ntina akorafoɔ mienu. Yɛ nyina nkɔhyɛ kwaye mu hɔ. Na we sounds ɛdan no kora abom. Wo so yɛ ababaawa ɛna push touch na wɔno abrewa na ɔte o. Ɔbɛgye ho. Wo de woni ma fake. Ɔbɛgye. Na wɔbaa yɛ no sɛ wɔbɛhunu sɛ ne competitor yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Enti sɛ wɔyɛ ade a oluma yɛ ni bɛ dɛ ɛbɛgye ne ho a ɔna ni bɛka ne ho. Enti wo nsa da ne yere panyin na ameda no ɔka kyɛ ne sɛ bra bɛda. Ani yere panyin gas ɔma. Enti ɔhwɛ sɛ de ekɔ na ɔsɛ ɔma. Enti oluma nsi sa bɛ dɛ sa bɛda. Na maako ɔno na atena ho ɔbɛma wo keto no abɛfa. Ɔbɛma wo ba bɛfa ho. Hwɛ. Ade ɔbɛyɛ wo. Ɛkwan wo de bɛfa so no sɛ de papa enye sika. Sese kwaye na da ho nim de one ne dɔɔyɛ ɛbɛ nya sa kwaye. Na se maako wajan wɔno so akɔfo ba afoforo. Na se kwaye wɔno so de na fa so no se wei ɔno no se ɔmfiri ɔmpɛ sɛ ɔbɛtena ɔba baako hu ɔpɛ sɛ ɔtena mienu ho. Enti wei ba ɛna yɛ de ya ahoɔyɛ abɛbɛm ɛma mienu bɛtena fie baako no. Ahoɔyɛ abɛbɛm a wo yɛ ɔho hwie nyeye anka akɔkora nka fa wei kɔ ha na fa wei kɔ ha nti wo de wa se wa ware mienu opɛ mienu enti wo de fa wei tena na fa wei tena na dan baako ehye mu aha na wei meda ade akyi na wei beda wei ni wei di nkɔma wei te wei da hane ne ho a wei te ɛyɛ de ne bɛyɛ yie me de Johnson de menyi ni gise oluma ye nya no gise ɛhɔ de ɛno enti na ɔde gya no dabi panyin dawia dabi sɛ ɔne panyin ne bɛda wɔno mbele bed no na ade akyi no pa kuraba omu junso wo mu no o mefa nkɔhwie mu ya bi ɛhɔ de sɛ no na ogina so di ja ntumi nyɛ de a ɛni wo ntumi mu nti wo mu ade nti media hɔ de panyin so ɛme yasɛ me kan so yɛ fo ɛhɔ de me nyi ntum gisi yetie papa no sɛ te sa de a ebia ni amon bi kɔ so wɔ fie hɔ ɛna ebia papa ne ka sa na nyɛ sa de a wei na onipa de ɛsɛ sɛ obi hu Johnson Oba wada woni be ma ada kete so ese se wo sori a ye hunu wo Johnson na le yire panyin opene so kra nkɔ no so because Johnson de wo bi hu panyin so wa Johnson akra me fa nkɔtu mu wo kra me fa wo Johnson nkɔtu mu da bi eni amo hu bi ankɔ yie wo hɔ ese se wo kyire ye mu papa eniema bi wo ese se wo kyire ye mu na ye ti ase yie ade a suban a e bi obeda na edi wo nsa na yire ne ti ase o Otiase no ma ne be ware iwe oba ne tiase e na o ma ne be ware no e na odi ne be fi okro no na se ne ketema no etu o se kete ne ma no no oba mu no je na wa atu ne de na kire se wate ne kuna ase eti ye den no obeso di ti awo enti kire se bibi ye dai e hye ho enti ano no papa ma ye nhunu ma ye ntiase e na mmom ye ngi wo bi ba maame ne tiase adwene mu fan omodam onyare se wo gye ne ba akɔmɔ ba foforo ye nya ne sa papa ehɔ de da na sa adwene ho na fa nkola ne sika ma no ukra no yese oba no so kwa woni ne ntie o nye bi da ko fa ne se no wo sa ne ntie o ne ntire ba bi o na abegye ne ma akɔ da bi ma akɔ ememe bi nsua nyansa yemfa wo bi ba na adwene mu fan maame adwene mu fan wo tumi so de kɔba edwale ne ma gye ne ma se ye de kɔmɔ ba foforo ye nya ne sa sika no ye de ya wo ya wo di sika ne ba wo ma no ne bedie fa ne se wo ma no e ne bedie enti papa is hard ne firi wutirim de wo ma wo se afutuo ne firi wutirim na emo abebre ma wo me da se na evangelist mama me sha se fra yi enkola na odo mu kɔ no oni we na wo no ana ye we no ma no a ne kunu wuja wo dabi woni na wo mienu but tunu no oje akomo tunu no oje akomo ko fa ni sese no kra nyo ne ne sati mama kan kire kanjaga ni se wo ye wudi ni papa wo ye wudi ni papa in the first place entra wo betwa gali se wo ni yire wo yire wu
ama opene so ma wo sa wo yere panyini wo papa ne wudidi 2 minim ai frokro mu ye ifiade no mo kwa sorry ekushiraso ishiraso ne mom certificate na se so for do mu se go mu so keke me papa no ewudini we wudini kire se in the first place kwa no the girl ya kujina baby a ense so odini kujina so timi no onye ska no ro kokoto ka bedem 2 sister yin so mesira no a ema na e pa de afo bibiri no ye bosika so kire wa na mo ho po cheche no enya de abiri nyina na iska okọ na be ma behu na wotwe pe wosimbe yo wan de aye wa ifro e de enko a fa kontem bia ye kro no bo ti se wo koto asase na nipa ko de pepa ne hye wo nsem no be so ye intentem sin intentem nya sa ha de be pa cho da no asafa ni pepa man na ju sika e ye kro no de aware bia ni wa even abusu aware mpo a se ba be hunu na awotwe na ma basem be ye nwa de aba e nsamafo ala abusu an so tena ho je sa ahoade ye me da ma de me kan ya se sister nso no so na ni ana ho nka oba ukura wo ye kuna de nka afi ma ya adidi enko a ni nyina ye se opia ne bed na gu nkrofo so ma won kola num timi obi obeso mimu a obi obeso obu wonim sa na wo num enti sa be na said na no said ye ka kire ba ko yi obo wo sinkete me na me hwa ma de me ye kura ni ukuro ma wo mu kura ni pa ebrebe no kura adoye kura nkofo be ye wo no edoso na boso me nso na me kura me de me di afini busu mi numi sila mafo bis didi matem se ana na mama na nje na wo oba kura de wo kura de nka afini kura oburo afi ansan wasa kwa ware bu furu eji abesere ye nua ba no ese enye esie wi oso waja ni ma no so e de ane de obaye ho ade enti obagina ade ne de obagina ade na emre mu nso o se omunye nuru brekra be na mama Ghana mra be bia ni wa o pass mas na me kan emre bia ni wa chese ji so di mfie sei o maje nkura no wa bra ono kra oba wa ne netie no hono close ni hono se wo kra yo ba no ne netie nkwa ni sisa o se ya de a one ne yire netie de a obeti na de mesi makom emre bia ni ba bia se ji se mfie nso ji se mfie obeti na de na ye ono nkwa na de wo so waja wa de kanja gani wa ba yo nwa de Debi obema ni nya kanja gani o wana ye kanja gani kwa emran ne yire no bema no yawila ja nya kanja gani o ne yire pani no o se no wo yire ya ana obeka che we fa we so ni sa oba no na ye kanja gani o nya be ana yawila ja ye ayi oni asante ni owo asante be kwai wo ye fun papa fa che me se papa panyini o na babro kan nya panyini tie fu gire ene nim nyansa asante be kwai enya panyini ni tie fu gire nim nyansa na ye wadwe se na be ye ma 70 years ukika ko wu enti se wadwe mpacha wo lumai se wadwe na ukika ko ukuro mase ye ti se wadwe me das Ashafo ni adofo ya ka kohwe video no abaye maami ya kase bia kama na nso se na enim dida obakofo ba na oba be kana asema ye ntumi nyina no kwa na asem so emfa mu aten eno nti ya ngebre na papa yi nso mra me cheche ni nsemu na fa be cheche ni nsemu na ye hu ni wo kana kre ene nya ultra entro na mo fiti sem bi e de ema ni nyina ene se abrabo na ye bon ye ma no kre eni ye ni bibi bia be bia na ye ma no kre eni ye ni se wo kana kre de bia da wo twantro enya ade a obi ebede ebemu obeka se no kre na wo kan because enya ade a wo yo trofo enya ade a wo twa ntro nti afa we enfantu yetim ne afa mo ye bra na mdi se ye bra na ye bon ebewie ye aha mdi wusi like na fa share na subscribe media mdi so na akosia adeka abusia na ekoyie ene ne ankoyie na mode a che me da se na yesan so de she e wa hedi makawa na madawasi